Dakrope yetiwa wase menye bema ya ware me aya agro na wodie afi opie efie anwumere na nkono a nonum na oba Abosia ewiase we no ensem sisi de chembia ne mu nse na onse emaya no mo Ghana sasi we so je nyame kura obo ne ma wo se atwa ne hu suro ma wodwi ne ma ho a wonti ase invasifo we mu no omutumi ade bi a abusia obekwa adwundwene mu a wonti ase papa bi akobawura antena kacha Oyerepa Afutuo program so na ho no wakana kosem se na yira wawale na tena ase more than 30 years abusia sofo bi akobo de yiri doggie hard one ewe nwurem ama we abia ros na we se papa na nkasa be kana kosem na in this video not me boase ma je twebia mu amwate ase na so nya ntiase hi Penyah block media meso say ne dem over like video no other room subscribe button and click the notification icon to latest update na be chere wa adwen de ama me e wo comments a meso baso na shi video mo for so enya bi ahwe enti in many occasions na bosia ema ne bi ya eye nima bi a uti busa ho se enti oya ade we pa no adwen be ne ba ne trim sometimes ojire ma ho wonti ase chese ojire ma obetimi ade krama and surprise bonsam obetimi ade bonsam was the wow chese obetimi ade a bonsam kra no control evilness kra no aye surprise papa we am no be dun komo no ye teacher ni aye se wa kira de ohani fi na make me say wo pension anesa ada say was say nyame aduma kakra kan asemi wa komadan ana papa ya make say we teacher ni na kopie mu antena akache na okana wakana go say na o tirim say on ne yire awale 30+ years ni na on ne yire wale ye na abusia awale ni mu no eni eba bi asisi wa ware ni mu a che say isi awale no ontimi bi etene antena emwa no oba no ebu nukwase anyina ne say on yire te hono no after 30 years achi nyina no eja hono mu a na say oba na bra bo asesan aso oba na no start stay bi o man attitude e wo dem on ne compass kra da so ni mu a na say oba na dwetwe no obi a waware ni nikunu awo ma afia so so na iri mana na ire ne dwetwe ne ho tete ne ho ye ne ho style bi ni ade eja o ri ba bi ekobi as na say oba na benya damfo bi odon ho abono ana papa yi ba kuro ma say wo ye sofo na papa ba ye no ana na damfo na be ma ni eyire ne friend Teresa na Teresa damfo okonya no e de elenke ni mu asofo no nso oba ye miensa ana de bemko hyemuram ekobo mpaye papa no adamfo afuom papa me gas we sofo na adamfo afuom ana se da bia no omkoba mpa mu firifie kwahye afuom onipa miensa ma mienu sofo no ekwahye afuom ekobo mpaye na dakobi na ne papa yi se ne ye da bi empa ya mere kobo no ma adwini mu ni me feel mahunu keze mahuni mu no me feel ye te na medinti da ko hwede ekoso ebusia okoya empire no empire no adane aliena dane ama from afar who say sofo de ne yele akuntunu ho ne yira sodua mu ama sofo bo ne yele to hard one ebusia ngoti papa na sebemra what my chumana kowa ne nana so ho onya na ni akopra no obani want to say obadi adaroma ewie boko ne me yere atena be imfi aliasam yero dakrope ye wo ho a wo se menye be ma ye ware dakrope yetewa wo se menye be ma ye ware me aya agro na wodie afi opie efie anwumere na nkono a nonum na oba mene me ba ko a wotoso na friend Silas ekohwehwe no epen ya hu na chi akwai mede to abusianfo anim se mene ba no wo be na du ba ko ni menim de woda abusianfo no se wo mbe frɛ no ebesi ne sa fe no wo mbe frɛ na menim ntimire bi na me wayie to wo mse me ma afuo mu ho ana bema bi nso kasa ne nya mu wo mde bema bi ba se wo ye driver ni na wo ba be do banchi e wo ho na wadi ti me ka kire bema ne se bema what unu ya ode wo ba ye no ni ma me ni ye frɛ no Esther woni yire me yire ye frɛ no Teresa wa na ye no ho ade am ne wo ma ene nti hwe yie na nsachi na Esther no ne Teresa ene bema no ye worship e wo wura mu ho worship wo mo koye worship wo wura mu ho na worship no de bia
dia na so dem nana ade na so dem no me tuntum nyame na o mo kotuntum nyame wo wura mu ho afo mu ho ana me ka kire be ma ne se be ma ya me ka kire we me yire ba bia one nam no enye me ne ntam nye nti se o na nti na oba ya jai be ma no anyai nti da mai bia fere no oluga owu ye o me na naba o mu se me ma afo mu ho nti me na ma sere nyame so se me sere no o ma me hu se de me yire esitie say ye worship se bibi wo mu a empie je se de me yire esitie no so oba wani mu ha se esi ya de obekeka kire won obeji adi tell say wo de me call human rights e ma papa no wo so no do so no ka kire nse wo te se ba yire apro wo kan ne se wani na wo ye na ho fefefe nso wasei o si nanim princess esi akura me kase wo mpana wo kunachi nti me yire de oba se esi na na ne kasa ne de no na won kasa nti me so me pe kasa nti obi ase menye anti kasa no nto aso a na awurade ka kire me se enne memo akọ ewura mu na emom ko hu se de o yire sitie fortunate me duru ho na ba ma na firi na fuo mu ye de ne ma nyina asi ho afi ya hyehyɛ ye ofiri ho na akọ me yire wura mu ana boy na wode na koye no koto form no wo fedem se waba kaminya abotre de a kami so wensa wo so pe frisa mituma ni ana mu hu se wo bɔ ne to kai me fansie pa wo bɔ ne to ana papa no na se maba wo jide be ma no ba so me fa me ide na me ma enseye wa hu nyame ne no kureni me koso me fa taya nti me duru ho na me se wo nti se wo ba ba gemi dem ka kire wo nyina wante me ka nyina na me taya no me twimu o ye lucky o ye ne se na ye me taya dada anya sa na antina de ma yi na di nya sa anka nani de fi se minim taya topa kam yi nani ese nani se one obefa na omfa no fi am fi the police nti me ba ha na me dia asem no call police station na me ka kire me se wei eye ahimfi asem ana asem mfa nkodosu nti me de koto ba na busua panyina nim e fe no pani Thomas we say wo firi bo France abusua e wota no so ti pani Thomas ka se me ntwen enwumere me ko ja Thomas wa akwaji mu miaye me pie ya ne wo fa ba akon ye fe no edachumasi wo ko aso de wo true Christ apostles ono kura de na ahye mu made wo ye ne awade ne de minim mpo so osan peme ire na ye ne wo fa asene kan ho amintumi nkire chumasi no afa dom ade akira ma wo mo abome ade block abomi tirim akire minya brentumo e ma me kodi kwalebu e ka bebrebe ana me san baaye aya ba ne se obeware still ya wo se wo nware me pa na wo se wo mpeme na me se okay wo mpeme de a ene na de be nsefa sikam de be ya wo ho ade ebrem every say me ya wo ma me ka 30 years ekini nyina scout ya obaje antina obaje me mfa nche no na chi ase sra ku ana se sabre chi ase mitua sabre na de mitua 25 na wo ye ba ho ade wo ye kurom kura ye 8 na wo kwa akuro ne twabo na to akuroja na kire say aye 10 enso ono nkwa de mitua 25 me ka opening tia me ka say mintumi papa no wo abrochire sesi a efre no OP osofo OP wona na ye Assemblies of God sofo na me me so wa ne me sofo na wo makam nya san ko mbe dia dance ye twabo na ma me o ye dia no te se de ye di ayi ade ano no nti se wo se wo kode ya ne misika me de baaye no se de aware ne amamre ne amane tie no fama de ma me na bia no obi peme eno no wo se ja wo market e ma no munyi mutio bia no obi pe bia no obi pe ani nti no kwase me wo me ni se ne so amo kan ya no won ba mu na me se okay nkwala ni nti me pe ba no then wo mti ase won ba na ati ase ya san ko ya 2 days wo se wa girga won ware biem na kira se wo no kwase me so wo mo na wa asase ya me do bi ho na me do ho nyina wo mo apame na me ne be ye kashu kakra bi wo papa asase bi wo kai na wo kwafu won ma ka kire se wo nua nti wo dua kakra
nti wo hwa enkoye no wode me call human rights say ohia ka shi no bi ante na me nkantu ya waso bo abetuma frɛ human rights director no wɔyɛ ngwana ni e wo techiman metropolis papa no ka asam na hunu sɛ Teresa ana na medi nka ka ye no wɔyɛ bayira apro no wɔte sɛ bayira apro ɔyɛ wɔhyɛ popa sese ya me no kasa kura ɔkanya me asɛm wɔta no so wɔwɔ ne megaphone a wɔde kasa de wɔde bɛbrabra ne nneɛma a wɔyɛ so sɛ wɔn nti dwan bɛdwan to a wɔn nyinaa ne sɛ Teresa sɛ wɔn mpɛme a mate nkɔlaa ne deɛ mahwɛ wɔ mu nyinaa wie nkɔlaa 6 ahwɛ wɔ bia bebra wie university last one kura wɔ kuma sɛ ya wɔnkɔ school wɔ so wɔn kɔ na no kura me kogua no sɛ wɔn mama brɛ na wɔnkɔ wɔn nyinaa so afa wɔn maame adwene na kasa ne ne nyamu ansana me wu mie no no me ne Teresa ɛwɔ hɔ no wɔka kyerɛ me sɛ me papa na ifrɛ no kwamire dua aba bɛfa no nti ne maame mo ka sɛ mama na pie dia ɛna gye sɛ me saman kwamire dua ansa sɛ dia brante a odi nkai die ya yɛ no ana me sɛ me mom dia me ma no mpie na kwamire dua na de aba abɔntene na wɔn sɛ wɔn anyɛ saa nti me kɔ sama na wɔn mpanimfoɔ mmiɛnsa anim yɛdi asɛm no ma no gubu wɔ wɔn na yɛ no kwasɛm sɛ kwamire dua so adwam odwamu wɔ first one me papa na ab ne nati fie odwamu ɛna odwamu nya saa yi na sɛ wontumi nya wade mu ana maame tano so hene kura afra no bisa na mere bi wɔ so me kɔtem me kɔta holy family me hwɛ ahone oyere twɛn wɔhwe sɛ wɔn pɛme nti mahunu sɛ wɔn pɛme to woku no wɔku me ade nti ale na akɔpɛ match bia ayɛ tano so hene kura afra no bisa na mere bi wɔ so me kɔtem me kɔta holy family me hwɛ ahone oyere twɛn wɔhwe sɛ wɔn pɛme nti mahunu sɛ wɔn pɛme to woku no wɔku me ade nti ale na akɔpɛ match bia ayɛ ana na me kɔpare na sɔre no so ntwene bare awurade nyankopɔn rekɔdu hɔ ɛna de agyi ana ho yɛ dɛn agyi kura no mtimi kae wotwahwe ana madamfo bi di ka firi ekuro mu afrancho bɛfa me kɔ holy family na de asa ana wia ne ade asa nti anɔpa na ti me kuro mu ta no so hina wɔte na wo ko sene mu amu agu ana ohemu agu na ka kɔ kyene sɛ kakai na nkasa bɛ da yɛ de nti no sɛ wabɔ abɔ mpo a nka woni mini na watwetwe kakra na wa ma stars na wa hunu wa susu mu kama ɛgya wo so ka stars share say ye de ye tete me BBC me na me ka say Adam and Eve nko a share Adam and Eve na nya ne penso na abezi ne no wa nya na wa nya ni ya na kire say wa hunu yo they don't talk say there you try Adam and Eve say me BBC born before computer o ma nti mo de ne de ana mo be fe de na ka ho ya say ni na eto mu konti aye ntini di so nti ya famu de ne ye de tete star ni nyina de tete de Adam and Eve nko a ana na bi ka ho Adam and Eve ne apostle said they make it onim me papa alinti antina ya to awu say Mr. Teresa yam da bi aja nko ti wo kusnenim na so wade enim na de atwam da na ho sa me party wo ye wo de eye me de pa na ba ko e ntini watwe be man brave amo atwa me na me ka kire oni nyina ko hospital bisa classmate ya frɛ no Victor Poku wo ye na no so yire secretary ya no ntu ne mata na so yine te ya na wo frɛ no bisa no a wo se medi no dodo sɛbe ma nwa wo so sɛ me de wo besoa anam de wo be ha akiri ana beto nyoma me ana beto nyom yensa be bon komo wo mpaso ya be bon komo metwetwe na ma ye bibia na bibia ye kama woni emi eja o mrika no ase pa oba ni gare ndi wasi medi no dodo na ne to bo ma ne o se bia na wotwe bia ho da bia kri se se ho de nsu ni ba bia ma me ba cho ba de o fara yenye ne sa na wotwe ba ko pe se wo to bo ase na oba no te ase ma wo na wo so te ase ma no tasa ye dodo ni nti na ma me busa no asa me ka me din ka se oba no se de o sitie no wo fira no betena ha ya wa we kura wo beti ni suo kura a kire wo nso na wo boa hwɛ enti wadawroma oba no so so wo mpɛme a woni na busuafo na je na wanya mfie sai ba twa se ye de me wo agusia me na oba no wo mfie sai oba no benya beye aduonum o chen no me chen no o chen be sai be 6-5 years oh when you say no supisa na
Ti mama me na fa no. Mo ware 30 saying yes ni. Deɛ me mania ahum no. Ni nyina so agye tum so waye. Sɛ wɛno wɔn se nya no kora nso last one no. Yɛ hin na wɔn se enwura mu de. Wɔse nya no. Na sɛ wo so fiti ho yi hu. Fili na me nya no kora sɛ me frɛ no kora ba wɛna so sɛ wɔma wɔn agu anim ase. Baako na wo ka sɛ wɔse we deɛ we yɛ foforo na me se yo. Ti na kyɛ sɛ wayi ne nika konturu ho ana. Bas dabi na to fam. Wɔtwe fa dabi. Say, open something here. I TV so. And thank God it's Friday. Yeah, and I just chum very much. Chum very much. Alex, come home. Go for deal. I need the partner. Now come, guys. I'm on a Dawson. But maybe they are less than. Not AK of a Kwakudichi. But also, what person? Sorry, where did teacher pay that? About your training. And then that way. Teacher saw, some men said they also do says so. I also saw by illustration. Now, teacher near fat chalk, no better board with him. Now, why illustration? And Colano, Pesa, now the woman is there. Teacher, bro, and him, Obano. My one now, Memina. Now, it's say. We adomina Bruce one in Tina. Mabaha, you know. Na our rear dear. Depending on the Moasamoa. Timin can some more costu woman in the Munyan hour. But a cry, you know. Until our Dauroma. Now, illustration teacher may turn dear whole illustration. About your illustration, you know. Dear Nanaka, actually. Young Poso. Maybe they won't pause. I pause. I will pause, teacher. Stop all academy. You want one? He was my future wife. Teacher could be. I'm gonna prefer. Teacher, I'm going to the friend. What teacher say what dear be when you're the friend you may have. Also, the illustration or corrected in a quality butu. They are not that man can tell sir, not a actually. One mutuso. We are seeing one. The secret of immortal shall be the surface of the earth. Check us, sir. So we can't come a woman, Setibia, a bit. Oh, no, now. Mayra Mawana, dear, mean to mean your illustration. What do you say? Dear Mr. said, I mean you. Dear Mr. said, dear Mr. only said, Omra, Niwa, dear name said, and Yammy. To can in peace. I was so bad, you go our arena. They say, I am a miracle. Na papa no koto se wo fa no otua mpata bi ma ho na na se oba no timi ba fie ada na okoto mo onwura mu no oyire no timi ba fie oba fie onya kokodo ba fie oba fie se one edom no ne baaye no wo nyina esan call police station nti ekoye report akwan ko ye se wo pra na a wo se wo ho ye na dwuma wo na fo mu ye na dwuma ma bebo no tire wo na fo na me so me to aso se dem to aso kire wo ye the police commander says here one of the police commander was Penyah was I Nana was Sankore Casey is in an name until you see and say your friend boy no a buy your friend no buy any want to make us and a papa no a cast and I just said the two can no correct and in the case you acquire dear you says a crime from man to says. Ana wase yi me kwa na wase wa case no wajai and nti me dey ase kwa himfie no ana na busuafo no sreye me dey ani die ani buo ma wo eta so besi ne enkosi aga and nti na me dey aba ase me sre no there is a young prophet too bufra se de hye wo mra na awade no na yenhunu to na me hunu se me ayi me abeda hokwa because bia na obi pe obi mpa obi pe ampa so binum so pe tene lai wom epsiem ti say you di ante na amasem wan okay ti Teresa when si say Teresa wa Thanos kuma se Thanos eh techi mai Thanos so e ho na me free bai o free fie di say ana modern fie o da bi o na ya hai da ya ye nyina wo ti obi adi party ye che say ye keka kwa sa ba de ka se won ware a wu The number you dialed is currently not reachable. Please try again later.
ebe CCS ni na ti wonhu no da ala wonhu no mi hu no o ka nyame asem ni na na no kura okɔwi amake a metwa bi ma no okɔwi de atia akashi me ne me one ne ba wo mo sesa me de ya no de kogu wo mo fu wo mo de kogu wo mo fu mu a na wo mo de ya no gu wo no mo san sesa aka me ka ni nua se me ya wo be kume wo twe sika wo wura mo ni nua no so kura aka hu bi na wo nipa be tan na wo mo bo me de blog bo me ti mo nti se de do no afro tegale wo bo a wo nsa biem kadiza wa man abdomen said them si pema worry because me be a broken home nti ma suffer a lot mpese menya bie sad biem gracious God take my hand lead me home through the land. I am tired, I am weak, I am woe through the storms in the life. Lead me home through the land. Take my hand, gracious God, lead me home. My bread. Masamuano, Antenna. Teacher Apostle ha menka sabio. That. The gracious God, take my heart, lead me home. Nasa maetia. Teresa. So for ba ofo na dumo. Ti sauti enka na num ya. Fre ukuru nyankoi na meboshi na makoni etoso miensa. So when someone papa we no abeka ayo sisi ya na yere ne de da bitin tontan wa ya efie omutim kura no obi hwe no fie ni mu je say wa ya na yere na ya ma fie de afro no eti tin tontan wa de de ontimi wa bi na kwase bu a yere buru ntan de sika ya 25 million na obe sre na yere wale no okotua ma busafo ene nsan ne maka hon na yere mfa na de mre no afira wale no ontimi bi kire wa dwen foma me e wo comment section ha Penyah blog media.